What's your favorite food here? Fried rice. Fried rice. If you want to eat any food, you have to come to Oseku Park. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. Ahana Sivina Pia Bedidi Eco Viral. I would order Johnny. You are bringing it right there at your doorstep. And see a Johnny pay fee. Mumina Mobe Johnny Pa. Na Hane Johnny Papa walk. You were easily gone. Boundary Road. Opposite the self-filling station. What's your favorite food here? Fried rice. Fried rice. If you want to eat any food, you have to come to Oseku Park. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. Ahana Sivina Pia Bedidi Eco Viral. I would order Johnny. You are bringing it right there at your doorstep. And see a Johnny pay fee. Mumina Mobe Johnny Pa. Na Hane Johnny Papa walk. You were easily gone. Boundary Road. Opposite the self-filling station. Yo abusiafo ene adofo mema obibia akwaba ede eba tuma GH eso na ene de breaking news ababeto yapno eso yese ya mame anidin ede ama Benyiwa do waka enchegwa bra aduane esiso ene de ya mame na oye former regional minister ede ema ye mfimfin mantimetre central region ya mame waboa asom NDC amanyoko no pa o survey as an MP and a BM no a year minister under the ticket of a year NDC. I just say, mammy, a banner modern bopandia wabo a BA. Now a brand semi a babato bonteno, Nadodona, a casedena, a cosways, and Saint Che, Biana, what you chem, and a year MPP, Amano Kono Sono, a year one more vice president, Nema me at one anonum a year and see doing no one dungeon down. Say NDC Amano Kono and Suso and no, and from a bonnet, a betime abo a day after nanso so said the munim no owo ekradia enkwa entumi enje mami chese eye eneda yi wawu anase wato nananom ewo ensied na wowu ye ewo eye tema na ye ka womo eboa ye ema NDC amanyoko no ebebe ye NDC na chese ye mami wo ka eye ehu ebi wo ye Ghanaian politician na waboa ema womo efound eye the National Democratic Congress amanyoko na eno ama enede chese ye amanyoko no etimi afa ntoma pa efrase ne esem na efata na nti ye ebebeto yapno eso efri ye NDC wo mankasa e camp wo mo na e confirm the death of eye ama Benyiwa dom na ebusianfo sa edin no ene edin adodo na edin nim no nanso so ebra ne maame ne papa ewo no batas fosa siso no edin a wo mo ede eto no ankasa eye comfort san an ba ama Benyiwa do no na dodo na edin enim no ebra obebe ye MP ene biemu minister na wo free eye Gomwa Wester ewo mfimfin mantemu na yawo no in the year 1950 and achese yawo no na ye maame ye wo contest ye in 1992 December year election no on the ticket of NDC and sabre no ye yi no de ema wo mo say member of a year Gomwa West constituency no wo no ene ejina de ema ma wodi eye nkunim wo survey amanyoko no anase was odinijuma se ne senator from 1992 ekokosi year 2004 na eho NHS ye MPP amanyoko no wono ana wogina ye sabre no Joe Kingsley Hackman ebebetu no ade so edi efri eye ehonum na enam se na ye maame chese wakasapa eye ede eboa na manyoko no enti no womo esfa as national women organizer ewo mfimfin mantemu ema ne bebedi eye ni dwuma sonko no nso so ebiem from 2009 to year 2014 achese ye papa wanya ne baby eko John Evans Fifi Atamos womo NHS womo nominate no na ebra ye fa no nso so no wampupuniti anase wambu womo abemu woma womo dwumedi anase dwumedi
hyɛ ne nsa no wodi ye ma ne ye pepepe eboa ye ma kyese ye dwumadie no ekɔ so sɛ ne yɛsɛ na ɛfata no mu na kyese ye papa ye John Evans Fifi Atamos de to anananom ɛwɔ ɛyɛ ensedo nti ye ka nkrɔfo a na sɛ wɔn a ma wɔn wɔ ɔmayi mu a wɔn ɛkasa na ebiem nso so no wɔsan so ɛyɛ social justice advocate na kyese ye maame ɛyɛ ama Benyiwa do na wɔka ɛyɛ ɛho ebi nanso so ebusuafo ene da yi wada ne benkum ɛso ama me no wɔkasa de ɛsɛ de ye esu ene agyaadwom na NDC amanyokuo no wɔn ɛyɛ de esu esanse wɔn ahwere ade kase pa ɛyɛ esanse maame yi wabɔ ne homoden ɛde aboa adwuma no anase amanyokuo no ama na baba begina because sɛ wuti ɛyɛ ekuo na obenya nkrofo bi ti sei ɛde wɔn aka ho ama amanyokuo no agina na ekuo na agina na aya na ɛyɛ den enso ye maame yi agina mu anopa awia anwumre ensuo mu awia mu ɛboa NDC amanyokuo no ama ne amanyokuo no mpanifo dodo na afiri mu ɛde aba anase yenya titu ɛwɔ mu a na kyerɛ sɛ wabɔ ɛyɛ adwumaso sonko pa ɛde ama ɛyɛ amanyokuo no nanso so sɛ de yenim no owo de ɛdamansan ekomo watwe de baako ɛmfro ɛyɛ den a wobia ɛbɛkɔ nti ne mmerɛ ɛna aso saa bre yi na kyerɛ sɛ ye maame yi wɔno nso so ɛde ɛkɔ na bransɛm bi ɛbɛtɔ abɔnten na dodo na ɛka sɛ ɛkwan asese owo eno eba no enya de se ekra an owo emonka ye se na me baba befaw ade acha me baba befaw na se ye no se hu be hia se nipa oti honom a na won so wa ma wani ada honom na wahwe na watoto eye wonioma eye because unim bra ba ma owo ode na pakan ebeba ababa befaw na no ntia busua se de nioma akwakokoye no ye maami adofo busua jamfo moma ye nyina ye nkɔ ne nkɔnkɔ kyeche abusuafo ewre esan say yeden a obeja ma wa chire krunu mu wa chire na ache se yenko chicho mu resan say awre chiche wo hoi efri eye onipa enchen na yeden eba wo monkan bi nhemu na enede sa awre husem we ababeto wo mo na say ye nam sa ye susu na ye ma eye abusuafo hyeden ene yakɔ na ebiem susu no NDC amanyoko no ye share wo mo enso eden say wo mo susu betimi akɔ abusua no emoa na ene ne ye na efata no wo mo ensi emfa enye ema eye abusuafo na abusuan aha na yede ensem no esie breaking news ababeto yapono eso no mu ni se too much de yenyate nko ade yede beba ababeso mu ntie na any da edikan a wo hwe eye ya fidie yi eso ade na ho behia se obe subscribe to your channel no like your videos na share on all the social media platforms so follow yen your IG page and your Twitter page so @tumagh_ Facebook and so @tumagh media ene ekia sikapa dasne yebesan edi ehia ebi makramo Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadrant ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and the marketing there, and you're not a location or a coffee bad junction. Fanamba ne gwasio na wankasa frɛ na obi anda da wa na memo bi kasa me frama wankasa frɛ abati